Adom meme da awia ketekete ti se na dua ya no premto bra Kasiebo ene de ba beto udwa se Akuapem Akropong ewo apue mantem mu oba hema na Kasiwa intuwa Kasiya na wone ne mpanifo na de hye ahye akyerese won de hye bia wafiri mu na de duanan wo kaye neno ena nipa bia okitakitatuo ene nkonti bo abowura oba hema himfie ekototo aturo pampam won mu efiri hono Abrantia baako a etuo no eka no wodi tutu Amerika eko ayaresabia no ensem a yeti no an sesese no adokotafo ehwe ya enye yie no watwa abrantia no enan abrantia no adimfie aduasa enkron Eric Buafo a edi amanfo do no edidim no eyabrose ne nua bemma aba bekasa ewo mu se edi aba no onde wasom sa na momu no aprotifo ene bambofo a asam no ese wonsa no wonhwe se bibibia ebeto yie na tentrene ebe ya adwuma abranti a yetwa ne nan yi ne nua ene Solomon Bekun fiankon ne nsam o de tu dwabro ne Adom kase edi nkomo ebinie ne nan de wo nso mo twade about ya hye hu kran de nim se enye den ya bibi foforo ewo ho ema no nyame ewo ho afi ye be sure se justice bia a ewo ho se eba no omoma abusia no kuma Antoniem na we appeal to everybody obiara oye involved so bit ma boa ema justice abano omo hwehwe asemu mu ye na moma justice embra ti abusia no de ya this ready kese eni Kofodua na free by na abrantie Solomon Bekun fianko ninua ene Eribuafo a etuo anasetu Abubakar no wo Akuapem Akropong nano Midday na dokotafo atwa ne nan no ne nkwagimu nkyeremu yama ne eboni Maxwell Kudeko ena wakakopie mu ayaresabia ma sede ne ma ekono ne abusuafo di nkomo Maxwell babo memo hamu akwaba ye ne abafo asam no sen na nani so etitie sesei wa so do kan memo da no la mo asebu bae na de tente be mo hina owo Akuapem so o mabutu adai na so mabam na meeting a mo di ba de ye uja na mani di wo ba wo se ono ekoye wo fofu shi omo ho na ohima yo asamre na so chima di ho no na ye yo na adebia na ni wo ba Akuapem omo ya na na Maxwell, mesra wa agina yie kakra bi man wa na mse homa no twetwasi achefu a mutie yese bremu ba Facebook a ye de video no agu hono mu branch no bra odi tutu Amerika edu ayaresabia na dokotafo ye no ho adwuma no eno na wo hwe sesi a ye kire so da stretcher so ewo ahano mu da no meme da na asem esi wo Akuapem Akropong oba hima afie yama ne eboni Maxwell da ho gina homa no so ye nko ne nche Maxwell ba bo te men ga ese to asoma me the mission say ningina the company say be mo hini ko oba hima fie o chese okwa akoya amane sabre na mo ye busia panyi na dia 40 days na be mo hinche mu chese onu du ho no na mamre na wo ye ni mu ana nipa ko bi to share no so na no so ne manti a oni omo nam no enso retaliate ye na uti krachi a we prayer na se yetwa na Eric Buafo ninia kuma fianko Bekun Solomon Johnson chese na reshi na bemu di bae na nya sanete ono chese na ninia na wo fie ho ana bemu bae nse kasakasa bi bae na omo di bemu echi no chese omo bonyum wo fie ho meko a ya bane noise making ti mu akasakasa ye no ene tututu ya eka ninia na se ameka se ebina de twemu na doctor for omo chiremu ani niania chese omo se na no ntimi na nteso mane ni na wo se twa no mutwa nti ebina de twemu no mutwa na se no ndra no da recovery room ni omo chese omo yi ni na ba wo na nkasa se de catch no etibiete no enya de a obetimi ni akasa sesia na ninia na oni edidi komo ya hwe nim se bia nkopra nwumre na asa de betie no na catch no anya ahodin ya no so obetimi a chen se de etie be said me ka se de penyifa chese ne na no ntimi na nteso bi mti o metwa ya sese ya oguso edia ya mu jesin so omo hwe no enti ubisa ya asemesi memre da me tokototo Akropong no catch back we to kan no sese no anya de obetimi de na mi no nante yetwa bako
Sesi aye ebe efi mi nda no ebe si celebrate so china na chese na wotwe anasa aprosifo a won potem hat match rubi ana to say ameno ka say officially no aprosifo ntimi mu amane say asumesi na bentin omusaka no say wada abenwi obusa aprosifo a we say ye nhwemu as we say ntwe ti obi ntimi fa nsense ne bo say asumesi na bentin na tutu no na nyina begina say Catching a tuni can no, be an Yamia Domina say, when you're holding Tinkasa, and you beat you on the same myself. Now, I say, and I've been in the 2 no. I put responsibility me, Abua, at the end. Na asɛm si wo oba hema hemfie dia na ne empanifo ho na nipa wo ho nipa eboto a fie ho no no ototo atuo no so no obi adi meto dwa sɛ asomasi obenten ne nipa ne baaye na wenum na we na tutuo na aprosifo bɛka sɛ bi nipa numa na ensia ya kyere won ya tutuo ma no ne hunia nipa poten a otutuo no so ba for sanko de aprosifo ni na meka no ba mu hin ne na shafo na ekoya wo mo se wo mu koya amane na sa nsɛmisi ba mu hina dika ba bonti amba ba kyerem sɛ wono no ekɔ ho no amane na okoya o se yebutu adaya ne na wo twso no omo amane bi a ono ba mu hin no because ba mu hin na o kyerɛ sɛ ono twebira no nti amane ne amane bi wo ha wo so ye wo fie ono kyerɛ sɛ wo du fie ono ne mante no na Manti bi ofie to share so na ono so ne manti no e defend one mo klachi ya etu aka ni nua Solomon Fianko so kire se sa na racing na ba mu e de ba na nya sa na tie na mum nua no kure etu aka no ne ba mu ye adamfo pa enti ase onim de si ya saka ne ba ye si enti no de etu na aka na ngazanga na nyame adom na otimi kase ya bia yebiti asumbi kana sesia de yenti bi enfi posifo so machi asemesia na obentin ana so bi so tu fa ne chesa ne sanchesa asemesia na obentin na otu etu de me madwene ye mekesne kakra ne se Akropong kura so ne momeso kura nti se enkran ana Akropong krodua no nso hwe a adehye baakom nyina ye nipa baako enti se nipa bi firi ha abawura oba hema hemfie akodi dwuma sei yentumi nkyerɛ sɛ wɔyɛ hɔhoɔ no ofiri bi ofiri nkran ofikofodua ɛna okitakitatu a wɔbɔwura hemfie hɔ anaasɛ bi a wɔyɛ nipa a yɛnim wɔn wɔ ha akyerɛ sɛ obi ntumi nsusu dua ebesi na wɔtwe ne sene na wɔtwe ne ɔtena aprosifo nso a wɔ Akropong nso ntumi nso ɛma abɔnten mɛka bibia ba for san komane de nyante ho hwe yo yabada sibebre yamane eboni maso akudeko asɛm a esi wɔ Akuapem Akropong nanu memenda abranti a etuo ɛka no no abrahosɛm a edi akyerɛ ba no sɛ omfiri mu de nenso ne nan no anya yenti adokotafo do onsa keka ya efi no na no ne nan no na ɛsɛsɛ wotwa yakasai abranti ne nan no yɛtwa woda koforidua ayaresabia woguso ɛhwɛ no yɛhwɛ de bɛkɔ akosi de bɛba bia no yɛmfɛ nkame Ghana